Abusuafoɔ pra mo ato yɛ ma mo nyinaa aha Sompa TV so ɛna mo aso gu so a mo tie kaseɛbɔ yi ɛbɛtwa ne ho no afa Sompa 93.1 Kumase Sompa Sunyani ɛna afei Nkoranza ɛna nsɛm dodoɔ a yɛde ba na yɛde mu akoten no bi nie Owura James Gyakye Quayson ne nsa nsɛm no da so ɛwɔ Supreme Court ɛnam so ama Justice ɛyɛ former Justice de ma Supreme Court Yewura William Atukuba waka nsɛm pii no ara de afa ho ama asɛm no adehyeɛ no retu no serɛ ne abasa. Ɔmanpanin abadiakyire Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia ne nsɛm bi a ɔde abɛto dwa sɛ if you've missed the ball, don't miss the man, adɛn nti na wɔka saa? November bosome mu 2024 budget no ɛbɛba mmɔnten so. Ɛnam so ama adwadifoɔ nkabom kuo GUTA wɔn de ato dwa sɛ Covid 19 levy no a aban no gu so a wɔgyeɛ no ɔntwa mu ayi. Ɛno mu na Dɔkta Eric Oduro Osei wɔde abɛto dwa sɛ constitution no ankasa no ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ no foforɔ. Yɛbɛkɔ Manhyia Ahemfie na akɔpra hene saa berɛ ne ho aka adwaa mu paa yɛ Asantema awura. Wɔnom atwe no ase dɛsɛdɛsɛdɛsɛ de no akɔ akɔgyina mmara anoɔ na ɛdeɛn nsɛm na ɛkɔ soɔ? Yɛkɔ Ghana Lottery Authority na panin kwankyerɛfoɔ a wɔda ano se dabi dabi ɛntwa yie ɛnnɛ wɔn a wɔtwa loto no atadwe wɔbɛte dɛnɛ. Afoforɔ bi ka weinom ho. Yɛaboaboa ne nyinaa ano fefedua mu ha yɛde ba abɛsom mo. Hyɛ no nso sɛ yɛda mo live wɔ Facebook hɔ, ɛyɛ Sompa 93.1, YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Ɛyɛ ma werɛ mfii w'adwenkyerɛ anaasɛ nsusuiɛ no, ɛne deɛ ne obuo kwan so yɛ na wode afa hɔ de ama yɛ, yɛbɛkenkan no kama de ama wo. Na nsɛm no nyinaa da sɛ wopɛ bi na woakenkan a, ɛyɛ www dot Sompaonline dot com, Wokɔ a wobɛnya nsɛm nyinaa na woakenkan. Hyɛ no nso sɛ Express Group wɔnom taa yɛakyi, 21st Clinic se ɛyɛ the sciatica expert o, Cloud Internet, the fastest internet in the world. Afei Eye Herbal Clinic se yɛnka nkyerɛ wo sɛ ayaresa fie ne wɔnom. Doctor Abey ɔwɔ Tanaso Apatrapa hɔnom a wɔyɛ adeɛ no fa kɔe na wɔnhwɛ mfa mma wo. Sɛ stroke nko ara deɛ fa kɔ Sowers Herbal Clinic na adɔkotafoɔ nnyina wo so. Afei Mizo ɛna 5G drink nso wɔnom taa yɛ akyi paa. Ɛno akyi no Tabitha Clinic se yɛnka nkyerɛ wo sɛ barima wadeɛ no awu koraa kɔdwo tɔ a wode fa bra Nyame adom so nti ɛbɛsan apagya ne mu paa. Na akooko aduro tatahwe. Ɛyɛ baako pɛ na ɛwɔ adwaman so. Ɛyɛ Three Herbal Centre, wɔn nnupa a wɔde aba, Three Coke Capsules, ɛno na yɛrekamfo de ama woɔ. Ɛnnɛ awia yi asomfo mmienu na yɛatena aseɛ. Me din ne Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng, me ne me nua. Ɔsɛeyaw Aboagye Oforisuo. Afei asɛm no ne nkyerɛmu ankasa nie. Owura James Gyakye Quayson yi a ɔno yɛ mmarahyɛbadwani a Wɔgyina mu de ma adehyeɛ wɔ Asin North abatoɔ mpɛsoa so papa yi saa bere no ne ho kɛɛkɛ adwaa mu afe 2020 abatoɔ yi a ɔman Ghana yɛtoo muo no abusua ɛda so gyina mu paa. Ne nyina no ɛyɛ kwaadu yi a nnipa binom ɛrekɔ da a ɛyɛ kɔɔto a na wɔnom kyerɛ mu sɛ papa no wɔno akora yi ara yi no as wɔyɛ Ghanani Wɔsan yɛ Canadani. Na ɔman Ghana nso, yɛn mmara no tia saa, sɛ obi a wopɛ sɛ wodi ɔman no so anaasɛ mpo wokɔ mmarahyɛbadwafie, wobɛkita Ghana yɛn krataa na Canada deɛ nso akita woɔ. Asɛm no baeɛ no, wɔadi Supreme Court akɔneaba. Nansa ntam na kɔɔto no de bɛtoo dwa yi a na wɔkyerɛ sɛ Ayera James Gyakye Quayson deɛ ɔyɛeɛ no fa baabi ɛtia mmara. Ɛnam so nti, wɔsɛ mmarahyɛbadwafie yɛapam de firi hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Ghana Yɛama mmara no bɛyɛ adwuma na by election atumi akɔ soɔ. Asɛm no nam so ma former Justice de ma Supreme Court, Owura William Atuguba, wɔde ato dwa rekyerɛ sɛ kɔɔto nsɛm bi a nansa ntam wɔkaeɛ no Nyame nokwasɛm ni, ɛntwa yie koraa. Asɛ fa baabi no wɔn bu de faa baabi koakoa ano ne adeɛ asumasi dwadie moa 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 ɛna asɛm no te kɔdaeɛ. Ɛno na aka ho bi ama private legal practitioner, wɔno wɔyɛ mmaranimni wɔ ɔman Ghana mu, Lɔya Baffour Awuah nso kyerɛ sɛ ase Yewura William Atuguba wɔno mmom na ɛrepere ne ho na waka nsɛm no. Asɛm a yɛnka nwiei deɛ si dɛn na wopepere ho ba mmɔnten so bɛka nsɛm a ɛte sɛ yi? Sɛ obi a woyɛ former judge, former retired Supreme Court judge, wobɛtumi agyina simpie so aka sɛ adeɛ a wɔyɛeɛ no sɛbi o, ɛyɛ scandalous no, mepaakyɛw sɛbi sɛbi nam sɛ wo werɛ na wo werɛ afiri wo ho kakra. Na sɛ a judge judges judgement biara a ɔmo ma no so ahu yɛwɔ. judgement no, know the reason for the judgement. Sɛ nti a ɔmo maa judgement no, wohwɛ judgement no mu a, wobɛhu sɛ yɛwɔ sɛ nti a sɛbi ɔmo ato ɔmo ɔmo ani ntuo aka asɛm bi no, ɛno wɔ hɔ. Ɛno yɛ nyinaso a ɔmo gyina so a ɔmo de ma ɔmo judge. Eti sɛ woka sɛ wo ne ɔmo nyɛ adwene a, woate aseɛ, saa reason no na ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn wo attack. Sɛ woantumi attack saa reason no na wokɔka sɛ adeɛ a ɔmo yɛɛyɛ no sɛbi ɛyɛ scandalous a, nipa na wankasa nso yɛ scandalous, especially woyɛ former judge a eti nsa yie. Woate aseɛ, edi kan, Supreme Court ɔmo bɛ arrive at ɔmo decision wɔ Gyakye Quayson no anaasɛ ɔmo bɛde ɔmo ano asɛm bɛto gya no, wokɔhwɛ judgement ni mu a, ɔmo bɛtena tena odi esi a ɔmo ɛwɔ ɔmo adwene mu no, sɛbi o, Gyakye Quayson na ɔntumi nyɛ mmarahyɛbadwani ansa na Supreme Court koraa bɛka deɛ ɔmo bɛka no. Wɔn na court wɔ Cape Coast mpo ato n'anum sɛ ɛyɛ Owura Gyakye Quayson na ɔnyɛ qualified, ɔnyɛ competent to contest the election because na ɔwɔ ɛɛ ɔyɛ ɛwɔ ɛɛ ɔyɛ Canada ni, saa yɛ Ghana na wɔyɛ mmerapɔ mu no, wotumi nyɛ citizen of two countries, wotumi nyɛ citizen of another country ɛbrɛ a wopɛ sɛ wokɔ mmarahyɛbadwa. Ɛnu na court no koraa ato n'anum na High Court adi kan ato n'anum ti dada na sɛ ba parliamentary election mansotwe a, court na sɛ bibi nyinaa ayɛ dɛn ɛkɔ na Court of Appeal ayɛ final court na yɛ court no kan no, High Court no ɛyɛ different from deɛ esi yɛ ɛwɔ Owura Adamu Sakande deɛ no ho. Eti ɛyɛ dɛn na Gyakye Quayson deɛ ɛdeɛ ɛnyɛ, but Adamu Sakande deɛ ɛyɛ? Lawyer Baffour Awuah, wɔno yɛ private legal practitioner ɛwɔ ɔma Ghana mu, na ɔno nso n'adwenkyerɛ yɛkɔ akɔ TV. Ɛwɔ afe 1992 ɛna Ghana kɔ ntease apam na ɛneɛ wɔtintim ammerɛ a ɛbɛbɔ Ghanafoɔ nyinaa ho ban, 1992 Constitution. Na ɛfiri saa berɛ no ɛbɛsi ɛnnɛ, saa constitution ana Ghana yɛde abɔ yɛn ho bra aba bɛsi ɛnnɛ. Na ɔmanfoɔ no bi ɛna da bia wɔka sɛ ɛneɛ yɛnyɛ nsakraeɛ, review, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bi a ɛni constitution nim no, yɛbɛtumi ayɛ nsakraeɛ na Ghana atumi ako akɔ n'anim. Na ɛnɛ yɛda sɔde yɛ a ɛnka ne tembuafoɔ ɛma Supreme Court wɔ William Atuguba dwumadie bi a wɔkɔdiiɛ na wɔkyɛ dwumadie no ɛwɔ University of Ghana, Legon, na asɛm a wɔka nyinaa ɛne sɛ ɛho bɛhia sɛ ɛbɛyɛ nsakraeɛ, review, na nneɛma bi a ɛho bɛhia sɛ yɛde bɛhyehyɛ mu no aboa ama Ghana ako akɔnkae. Yei ɛna Doctor Wɔsɛe Oduro Wɔsae ɛde aba bɛto dwa sɛ constitution no review bi ho hia, ɛho bɛhia sɛ yɛtu no nyinaa gu na yɛtintim ne foforɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ghana bɛfa ne ntampa de afira. Wɔ abere a wɔda saa nsɛm wɔ yi adi no, sei ɛne ɔkaeɛ. I think sɛ edu mpɛmpɛnsoɔ bi a, ɛnyɛ review of the constitution ko, we should rewrite the constitution. Ɛsan sɛ ne kɔ ɛwɔ sisi a no mimi hu no sɛ ɛyɛ transitional constitution, ɛma yɛ transition efi military government to a constitutionally elected democratic, nti mi mɛfrɛ no stability constitution. Nyame adum, etimi ama yɛ ayɛ stable close to 30 years and beyond. Nti stability no yɛ achieve it. Now we need what we call a development constitution a ebetumi asustaining the democratic gains no na ama adequate checks and balances aba system nim a ɛbɛboa na yɛtumi etu mpɔn, because I cannot foresee a constitution a the whole of chapter 8 a ɛyɛ on the is entrenched. Nti bibi biara ɛfa executive arm of government ho no, you cannot even use its numbers to review it unless we go for a referendum. Yɛn nyinaa nso yɛ nim the problem of referendum in this country. Ɛna awokɔ referendum a, you have only one question to yɛ setting up Constitution Review Commission a wɔn de a number of recommendations baayɛ sɛ yɛ review constitution. That's recommendations na wɔn de baayɛ no, bɛɛ 50% of the recommendations no is bordering on entrenched provision a ɛno no bɛ kyerɛ sɛ ɔsi ɛkɔ for referendum. Nti sɛ ɔka sɛ yɛ review constitution na, I will go a step further and say that we should write the constitution sɛnea ɛbɛyɛ a areas bi te sɛ Council of State, areas bi te sɛ entrenched provision for the executive, areas bi te indemnity community nyinaa nfiri mu, that majority ministers a wɔn fi parliament no e divided as is part of executive. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsesa Ghana mamara constitution no na ne nyinaa ayɛ foforɔ na aboa Ghanafoɔ, ɛna Dr Eric Oduro Ɔsae, ɔyɛ practice legal practitioner, private legal practitioner, ɔyɛ mmaranim ni paa, ɛna wɔkyerɛ n'adwene no. Yɛwura ne mu sɛ ɛfiri Nyame yɛ adom a, bɔsome a yɛba abɛsi mu de korɔ no. Ghana aban bɛnam ne fotosanfoɔ so akɔ mmarahyɛbadwafie na ɔman no bɔgyɛte mekyerɛ kɔ ɔman yɛde bɛdi dwuma afe 2024, 2024 mu no, wɔde bɛkɔ akɔto dwa. Ɛnam so ama Ghana Union of Traders Association, yɛtwa ne tia ka no sɛ GUTA, wɔn yɛ adwadifoɔ nkabom kuo paa, wɔaba mmɔnten so ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ man no sɛ ɛbɛtumi akɔ n'anim, bɛtu mpɔn, sika bɛba a, mpɛn pii no anaa na adwadeɛ mu nsɛm gyina so. Ɛnam so nti wɔn mɔka de akyerɛ aban sɛ saa COVID-19 levy no a wɔde aba abɛhyɛm kyenkyen atwan na adwadifoɔ ho kyerɛ wɔn wɔn no, wɔn mo srada sɛ budget no yɛwura Ken Ofori-Atta yi firi mu a, wɔn bo bɛdwe wɔn mo yie paa. Ebiem, yɛfrɛ biribi sɛ special import levy, ɛno nso yɛ ade a ɛha wɔnom ɛnu odi port a yɛsɛ mo a agye sɛ ɔtwia saa nneɛma no nyinaa akɔ akɔyɛ ade a ɛha adwene a yɛ atosom de abɛto wɔn so yɛ ama adwadeɛ mu nsɛm ntumi nkɔ yie. Na president ɛde ma GUTA ɛyɛ Dr Joseph Obeng, wɔne so mpa kaseɛ di nkɔmmɔ akyerɛ mu deɛ nti a ɛkuo yi nso wɔn mo ani abere sɛ yie. Talk on so many angles how we can reduce these taxes for us to be competitive and for us to be productive as well, and for government itself to be able to get the revenue, because when the cost of doing business is low, it means that it will enhance on productivity, where government can even have more of the revenue that it seeks. And so we are talking about the 1% COVID levy to be removed. We also talk about the special import levy of 2% that has been imposed on us since the previous administration and all that. And that we also are talking about the VAT, the complex nature of VAT, the unfair or the disparities that the VAT bring to bear in the business community, the high rate of the VAT itself, and the complex nature, as we have always been saying, is not helping businesses, the growth of businesses, especially that of manufacturers. And that we propose that we go back to the flat rate where government receive 18% unrefundable VAT of 18% at the port, and then we come and pay 5% flat rate at the market. Awusuanyɛ ne nkan ayɛ GUTA wɔn president Dr Joseph Obeng. Na asɛm yi nti yɛkɔ ɔma no so na ne panyin paa yɛ aba no sikasɛm mu a wabene mu, Owura Christian Takyi Gyan, akɔ akɔdi nkɔmmɔ no yɛbisa nsa so 2024 budget no ankasa sɛn na ɔma Ghana yɛhu no. Ɛmfa ɔpanyin kaseɛ mu ha o. Ɛgye osumi ni aba. Na ho yɛ deɛ? Nyame adom ne ho yɛ paa. Yɛde Nyame ase. Yɛne nka misa wei ansansa ne abadwadifoɔ no so. Nyame yɛ adom a, yɛnim sɛ ayere so a bosome yɛ ba bɛsi mu ne ne bosome a aka no deɛ, 2024 budget no ɛbɛba abɛtɔ dwa. Mɔkɔ akɔyɛ mpanyimfoɔ a monim de ɛfa no sikasɛm muo no, yɛnim sɛ kɔba no sɛ yɛ ho mframa koraa bɔ a mote na mohunu deɛ wɔ mu nso. Yɛne nka misa wei no, budget no ankasa deɛ ne yɛnhwehwɛ sɛ bɛtumi apue firi mu aba? Ɔbanyɛ, wotumi ka? Mɛkyika me ni aba. Hello. Mira, mete wo nka paa. Yeah, so wohwɛ Ghana yɛn sikasɛm ne akɔ akɔyɛ mmerɛ bi a ne yɛkɔ akɔgye mmoa de afiri IMF hɔ no, ɔmohwɛ yɛn cash flow no a, ɛno no yɛn sika ne yɛbɛgyegye ne man mu nyinaa no, ɛyɛ adeɛ a it was factored into equation no. Already ɔmo adi kan make those projections no. If you ask me, it will be very difficult sɛ aban bɛka sɛ wɔyiyi sɛ sika no de afiri yɛn cash flow no mu, because we are already struggling. Cash flow no, it doesn't look very good. Nti nea Dr Obeng ɛka ho asɛm no deɛ, I think it's a wishful thinking. Anka ɔmo ka sɛ ɔmo yi afiri so a, yɛ adeɛ a ɛbɛboa temamufoɔ, ɛbɛboa obiara, nanso gyinaeɛ a yɛgyina no ɛnhyɛ da nyɛ baabi a ɛhɔ ɛgo no bebree sɛ aban wɔ the luxury sɛ obɛtumi ascrap saa taxes no. Ah, yɛwura, wote me nka? Ayo yo, awosua wei ayɛ Owura Christian Takyi Gyan ɛne ɛne di nkɔmmɔ no ha afɛ de aba. Yɛntie o. Yeah, we don't expect sɛ ɔmo bɛte any revenue line biara na ɔmo bɛyi any revenue line biara ɛde afiri yɛn cash flow no so. It is not going to happen. Ɛnte sɛ sei ara na ɔkɔ akɔba no sei no, yɛbɛhunu nsesaeɛ foforɔ bi de afiri afe yi budget a na yɛde di dwuma no ho anaa? Nsesaeɛ a ɛbɛba ne sɛ yɛn yɛn nhyehyɛ a yɛne IMF wɔ no, the next phase no, we are going to get an update of it, ɛna the next phase no nso, nneɛma a ɛwɔ mu ɛna wɔde bɛto yɛn anim. Nti ebia sɛ citizenry no expect sɛ there is going to be tax reduction a ɛbɛma obiara ho atɔ no deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛ happen in the next 3 years. Na ɛna meka yɛ, before we receive the approval no, wɔn hwɛ cash flow no, that is our inflows and our outflows, ɛna ɛde yɛ approval de maa yɛn. So there is no room sɛ wɔn bɛtumi ayi any income line biara ɛde afiri system no so. Yo, na sɛneɛ na adwadifoɔ no nso ka sɛ saa COVID-19 levy ne adeɛ ɛfrɛ sɛ special import levy ne adeade ɛno ɛha adwene no sɛ kɔba sɛ aban no anyi a, ɛfa baabi no wɔman no ɛde nsunsuansoɔ bi bɛba. Ɛwɔm sɛ yɛnya nhu budget no deɛ, nanso so ɛho mpoporeɛ no sɛneɛ yɛbɛsi bi ahu noɔ no, ɛbɛtumi de ɔhaw bi aba akyire yi? Nea mɛka ne sɛ in the heat of the moment no, ɛna aban introduce saa special COVID levy no. Na though we are not out of the woods yet, obi bɛka sɛ the pinnacle of it ne deɛ yɛfiri hɔ. However, we don't expect sɛ aban bɛyi biribiara de afiri hɔ, because the ramifications of COVID no ɛyɛ adeɛ a we are still experiencing it. Yɛn economy a ne nyinaa ɛyɛ bad no, we are still in it a yɛnya ɛnrecover nwie yɛ. Nti ebi a COVID yareɛ no na World Health Organization ama yɛhu sɛ ɛnyɛ pandemic bio saa mmerɛ yi, nanso the ramifications are still with us. Ɛna sɛ sika no kakrakra no ɛyɛ adeɛ no nso bɛboa ama nneɛma atumi improve as far as the economy is concerned. Nti ɛno no biara ni hɔ a aban bɛtumi ayi afiri mu, agye sɛ aduru mmerɛ bi na economy no atumi arecover anaa abounce back ama ramifications of COVID ne nyinaa no atumi afiri hɔ. Ɛno firi hɔ mom a, ɛna aban yɛ deɛ ɔbɛ consider. But I am reiterating sɛ the next 3 years a ɛno yɛne IMF agree program no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a biribiara bɛtumi afiri yɛn income line no mu. Yo, abanyɛ kasa anim sɛ berɛ kɔ n'anim wɔ no budget no, yɛne wobɛdi ho nkɔmmɔ paa. Ɛnti sɛ berɛ deɛ meɛ no wase ne yɛmfa wo nsi wae. Ɛda ase. Meda ase bebree, me nuaba. Me nso meda ase. Abusua ne yɛne ne di nkɔmmɔ yi, Owura Christian Takyi Gyan. Wɔn ɔba no sikasɛm mu a wabene mu, ɛna yɛte sɛ wɔkyerɛkyerɛ mu 2024 budget no sɛnea ɛho hyehyɛ ɛbɛsi bi akɔ yi. Ɔmampanin abɛdiakyire Dr Alhaji Mahmud Bawumia ne nto a wɔbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛtu ahene ne asi ahenefoɔ bɛto aba de ama no na watumi aba abɛhim frankaa de ama wɔsono kokuroko ama nnwokuo no, ne nsɛm bi a wɔde ato dwa ne sɛ ɔmanfoɔ pii no a ɛna ɛgu n'anim aseɛ. Ɛneɛ n'asɛm a wɔde to dwa sɛ, "If you miss the ball, don't miss the man." Ne nyinaa ɛne sɛ adan no Memene da 26 August a wɔkɔto aba Electoral College yie na wɔdii nkunim no, ɔmanfoɔ pii no anim sɛ ɔmo ntumi no ne saa yɔ no nti no, asi ahene ne atu ahenefoɔ bɛto aba de ama no ne saa yɔ nti na afei koraa deɛ ne animguaseɛ ɛna ɔmo de ɛba aba bɛgu no. Na abere a wɔhyia ɛso a ɛtu ahene ne asi ahenefoɔ ɛwɔ Tatale, Northern Region no, ne nsɛm a wɔde to wɔn anim ara ne sɛ animguaseɛ no deɛ, sɛbea ku sɛbea nya do, ɔmanfoɔ no de bɛgu no, nanso ma ɔmo nhwɛ saa ɛfam hɔ koraa. Wɔkaa sɛ chairmanfoɔ a ɛwɔ 275 constituency no nyinaa da wama wɔn sika pudu atɔ pickup aka ho ɛyɛ animguaseɛ ɛde ama no, na ɛno ɛnyɛ nokorɛ. Ɛno nti wɔn te a ɛnyɛ hwɛbua da. Wɔ abere a wɔne atu ahene ne asi ahenefoɔ ɛretwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Tatale abatoɔ mpasua soɔ no, sei ɛna ɔda ne nsɛm adi. We are about to make history in our party and history in this country. Unfortunately, the way the results of the superdelegates came, many of our opponents are confused and they are seeing looming defeat on November 4th. And because of that, they've decided to adopt some new tactics. The new tactics is what? If you miss the ball, don't miss the man. That is the new tactics that they are adopting. And so, what is the tactics? They have decided to spread lies and to bring disunity amongst us and to create problems between chairmen and constituency executives with polling station executives and electoral area coordinators. They want to knock our heads together. So they have come with different lies. I'm hearing a lie every day as I am sitting down and watching what they are saying. They say I've given all constituency chairmen, 275 constituency chairmen, 100,000 Ghana cedis and a pickup. Have you seen any pickup here for your chairman? Chairman, this is a ridiculous lie. Then they say, I will not allow in future polling station executives and electoral area coordinators to vote in the presidential elections. I mean, how can this happen? It's not possible for me to stop polling station executives and electoral area coordinators from voting. This was a national conference decision, and I was very supportive. Mpanin abadiakyire Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia, If you miss the ball, don't miss the man tactics no, wɔse ɛyɛ dɛn na wɔbɛdi nkunim. Ɛno nti no, saa berɛ deɛ nkunim no ara anim a na wɔhwɛ no, ɔno deɛ ɔmfa sika ne pickup biara nkɔma obiara. Ɛno nti nnwuma pa a wayɔ no na ɔmanfoɔ nhwɛ so nto aba mfa ma no. Awiei prɔmtoberɛ kaseɛbɔ no abusua mu asogu so a motie no yɛtoa nsɛm no so. Na aba sɛ abosome mmienu de rekɔ ne mmiɛnsa soɔ, Asante-Mawura, Yerah Otumfoɔ Osei Tutu yi a ɔtɔ so mmienu, ɔte Krawerɛ ne Brɛwerɛ nwoma soɔ, na na n'ani abere pa ara. Ɛnam so ama abusua no yɛteteɛ kyerɛ mu sɛ Baafoɔ Adu Gyamfi Kumanini, wɔno yɛ Kwapra hene. Sɛ berɛ a yɛrekasa no, na yɛteteɛ kyerɛ mu sɛ nnawɔtwe mmienu ntam ɔkɔ akɔpue mu wɔ Asante-Mawura anim. Na nsasesɛm bi ho a wɔretontɔn, na afei nso koraa mpo no wɔde manhyia no mu ayɛ fam no, wɔakɔ akɔkyerɛ mu de akyerɛ yɛn Wura deɛ nti a akɔ akɔba no sɛ yi. Ɛnam so ama video bi nenam mmɔnten so yɛ Asantema Wura ɔhene no ani abere yie paa yɛ a wɔkyerɛ sɛ Kwapra hene no ankasa sɛdeɛ nti a wɔredwaneɛ na wɔmpɛ sɛ wɔbɛba manhyia ahemfie nyinaa no ɛwɔ deɛ ɛfire. Wɔnim nea wɔayɛ ntia, ɛno titiriw nti na ama no redwane wɔ hene Na ɔno deɛ ɔnim pefee sɛ Nyame yɛ adom na ɔbɛpue n'anim a, nsɛm mu a ɛbɛsie no nyɛ asɛm kumaa. Asante Mawura, Yerɛ Otumfoɔ Osei Tutu. Ayi yareɛ sɛ asɛm korɔkorɔ wo nyinaa maa ha na mefrɛ wɔ na yɛ sɛ wo yare ɛna so sɛ wogyina m'anim na anim ade korɔ a yɛreka ɔyɛ na momfa mmra ha sɛ nyɛ sɛ bia ɛsoɔ m'anim wɔ pɛtɔ mu yɛmfa mmra ha yɛmfa nhyɛ da mfa mmra ha na ato naadaa no nti asɛm no nyɛ sɛ mesɔ ayi yare o. Obiara nnaadaa no sɛ, Mesɔe ayi yareɛ, mesɔe ayi yareɛ. Ɔgyina hɔ na asɛm no tɔɔ n'anim sɛ watɔn obi asase. Deɛ ɛka no ara na mentumi nnyina hɔ nti momfa nhyɛ na ɛmmra. Ɛda a wɔde hyɛeɛ no ɔbɛsrɛ. Ɔnim deɛ nti a mehwehwɛ no. Te sɛ me nsuo da mu, na obi annaadaa ne ho. Ɔgyina hɔ na moabɔ akɔmfoɔ bɛto Awurade anim sɛ. Na Kwapra hene sɛ deɛ ɔtɔn asase ama aberanteɛ bi, ɔne ne ba. Saa asase no sɛbe ɔmo sɛ na ɛyɛ nan, ba no nso sɛbe ɔtua n'aso kɔ baeɛ a ɔsan wo nso wokɔ hwɛe. Ayi yareɛ sɛ ɔyare ne beɛ so ɔhene sɛ bra na wo John, John, wonim sɛ dɛ wɔkyerɛ sɛ sɛbe. Ɔtwe mmienu wɔ ama wɔfom akonnwa nso ɔmo mpanyinfoɔ no nso a modi anim nyinaa mo nso ɔpɛ mo nyinaa. Sɛ na ɔfiri no ɔka wate. Ɔsɛ obi wamfa ɔfo na konya ntoɔ. Wopɛ nipa mu twa mu bɔ no nyinaa nso nso bɛpa wo nyinaa mfa konya no ho. Sɛ ɔno na ne dea. That's it no. Wɔda bama so wɔda ahene so ɔmmra. John. Wamma a mo mpanyinfoɔ nso a da no meka kyerɛ mo sɛ ti bɔne na wayɛ no. John. Mo nso mo tu no fo sɛ ɔbɛtene no. John. Meka kyerɛ mo. Sɛ sɛ ɔna tu mmienu ɔda bɛba so ɛdɛ o ɔmmra. Kɔdɔ mu asɛm korɔ no. Mo mpanyinfoɔ yi nso da no ka kyerɛ mo sɛ mo. Abusua Asantema wura a ɔne yɛte ne nka no na nea yɛatete afiri ɔfe so kyerɛ mu sɛ mmabunu bi yi a wɔn wɔ ɔfe so nso wɔn afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ de nsɛm bi reto wɔn anim de fa ɔfe so ahensɛm no ho na yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye asɛm no aka yɛrekɔ ahoma no so na yɛne Nana Owusu Afriyie akɔ akɔdi nkɔmmɔ ansa na ansa na no abusua mom yɛntie mmabunu no Wɔnom sɛnkyerɛwfoɔ nhyiamu no bi. Customs and tradition were made, and Asidansa was given to the kingmakers, namely Akyeamehene, Gyasehene, Ontre. Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Nana Owusu Afriyie yɛ Bretuo abusua panyin wɔ ɔfe so. Nana yɛma wo ha o. Nana wote me nka ma hɛn? Ɛ, Nana moyɛ mienu, wo na me ne wo redi nkɔmmɔ yi, ma Hawaii. Yo, abusua brɛtoɔ abusua panyini yɛ ɔwɔ ɔfe nso, Nana ɔwoso afiri yie, wasan nso aba biam, yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Nana ma ha ɔso mpa so nie. Ya ɛna o. Na wo ho yɛ deɛ? Nyankopɔn adarom o. Yɛda Nyame ase. Yɛanya no nteɛ sɛ moayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ bi wɔ ɔfe nso na atiawa, bɔ mu ma yɛ, deɛn na mohia, ɛdeɛn na mohwehwɛ, na asɛm bɛn na anidie ne obuo kwan so mopɛ sɛ moka ma Asante Mɛwura ɛwɔ teɛ? Aane, nea nea yɛhwɛ ne sɛ ɔfe ɔfe nso yɛ yɛyɛ akɛse wɔ nneɛma bebree mu. Ɛsɛ nso yɛ anaa yɛyɛ mpanyinfo a yɛ anaa ɔboa yɛn. Na yehu wɔ na Nana KK Sarpong mu sɛ ɔno deɛ ɔyɛ obi a sɛ ɔbɛdi Fensohene ma yɛn a yɛbɛtumi yɛ Fensofo bɛnya nkɔsoɔ paa. Ɛno nti na ɛhia yɛ paa sɛ nka Nana Otumfoɔ Osei Tutu hɔ, nka wɔmpene so mma yɛn na nka wɔmmɛdi yɛn anim mma yɛn. Na obi bɛka sɛ, Ansa na mobɛhu biribi wɔ obi mu na mo nyinaa moadi anim na kyerɛ sɛ moahu biribi soronko bi a kyerɛ sɛ ɛsom bo sɛ ɔba no ɔbɛtena akonnwa no so a ɔbɛtumi aboa mo. Ɛwɔ panyin yi a moreka n'asɛm yi, ɛdeɛn na moahunu, deɛn na moate nti a mopɛ sɛ nka Asante Mawura gye no to mu a nka ɛbɛboa mo? Ah, yɛ yehu yehu ɔyɛ obi a yɛ sɛ biribiara mu no yɛtumi hu sɛ wosi pisita nwoma mu a ɔyɛ adeɛ adwuma dwun a ɔyɛ adeɛ ɛna yehu sɛ obetumi adi anim ama fɛnsomaa no so anya anya mpuntuo. Aniso ɔ kyerɛ sɛ wɔyɛ visionary man yɛ a kyerɛ sɛ ɔwɔ anisoadehu a bɛtumi ahu sɛ ɔbɛtumi aboa Fɛnsomaa no paa. Enti seesei no akwansideɛ a ɛwɔ ho ne sɛn? Seesei no a yɛmfaa ne din nkɔeɛ no, deɛn na ayɛ akwansideɛ wɔ hɔnom a ama no akɔba no sɛ yie? Ah, me wura, mepaakyɛw sɛ edin no deɛ, ɛno ara na yɛ Nana Fɛnsohemaa de akɔ no. Ne din no deɛ Sɛ wɔde deɛn na akɔ. asi ho kwan seesei? Nana, Nana wɔn se nsɛnsɛm bi wɔ mu nanso so Okay. Nana no ara Nana koraa te abadwokuo a na Mawu hene na ɛda ano ma wɔn hwehwɛɛ ne nsɛm mu. Nti wɔn hwehwɛɛ ne nsɛm mu a wɔn wɔn clear no sɛ biribiara nni hɔ. Mm, nti yɛn deɛ yɛyɛ fɛnsifoɔ no deɛ yɛse wɔn ara na yɛpɛ no sɛ nka wɔn bɛdi hene no ma yɛn. Mm. Na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudie a nnɛ mmabunu no frɛeɛ na wɔn kasa no, yɛhwɛ sɛn ankasa, deɛn na na wɔn reka na deɛn na na wɔn nso hwehwɛ? Ababunu no nyinaa, nea wɔhwehwɛ ne sɛ wɔse ɔfe nso mpuntuo mu yɛaka akyi. Sɛdeɛ madi kan aka no, yɛnnya ɔkannifoɔ papa, ɛnti na mpuntuo nyinaa ama yɛaka akyi no. Na mmom yɛhu no wɔ Dɔkta KK mu sɛ ɔno deɛ sɛ ɔbɛyɛ kannifoɔ a, mpuntuo bɛba fe nso ha paa ma yɛn nyinaa nso so yɛn nkɔkoraa koraa yɛanya yɛn so ne yɛ deɛ. Ɔpanyin kɛseɛ me yɛda wo ase na yɛmfa wo nsi wai. Abusua no yɛte ne nka yɛ Berto abusua panyin yi a ɔno wɔ ɔfe nso na na ɔwosu afiri yie na kyerɛ sɛ ɔfe nso nso ahensɛm yi a na wɔn srɛ Asante Mewura sɛ na daworo ma wɔn mmoa sɛnea ɛbɛyɛ na nipa a wɔn ayi no sɛ ɔmɛdi ɔfe nso animuo no ɔbɛtumi agye no ato mu. Ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa animsɛm sɛ Ghana ɔmanfoɔ no bi adwuma yɛ lotto. Ebi nso agodie ne lotto, lot of time to offer. Lotto ne nkyerɛaseɛ no no. Na nkyiriwahyew bi a ɛkɔɔ so nnora mfidie na lottofoɔ yi wɔn de yɛ adwuma. Ɛno nti Lucky Tuesday no ne draw no antumi amma so. Ɛno mu na Chief Executive Officer ɛma National Lottery Authority, Lawyer Sammy Awuku de akyɛw pa mu ɔden de abrɛ Ghanafoɔ a eh, lotto yɛ wɔn adwuma na ɛyɛ wɔn agodie no sɛ adwobrɛw. Ɛnɛ awia yi, Lucky Tuesday na wɔbɛhwɛ na wɔabobɔ ɔhaw bi a ɛde brɛ wɔn no, wɔn nyinaa mfa nhyɛ Sammy Awuku anodisɛm. Sɛbe yɛde machines, mfidie na ɛyɛ adwuma, na ɛtɔ da bi a network ne adeade kɔ fam a, yɛn ho ahoɔden sua. Yɛn nkurɔfoɔ no nya little, yɛ technical partners, wei koraa ɛnyɛ NLA, yɛ technical partners, nso yɛne telcos na ɛyɛ adwuma, Vodafone ne MTN mo ne ade na yɛne wɔn yɛ adwuma ansa na yɛ technical service providers no, wɔyɛ two, yɛfrɛ baako Simnet, yɛfrɛ baako Lot. Okay. Na Lot foɔ no, one of their servers anaasɛ routers no ɛkɔɔ fam. Simnet deɛ there was no problem with it. But the game is in such a way sɛ two legs no, because Simnet nso atɔn yɛn product ɛna Lot nso atɔn wo product for that day. Nti sɛ baako amfa ne data a ɔno tɔnyɛ amma na ade baako foɔ nko adeɛ bɔ na wobobɔ numbers no a, sɛbe sɛbe mprɛ aduasa. Menkaa sɛ bɔne wɔ obi tirim. Ebia na yɛabobɔ winning numbers no awie no, afei wobɛhwɛ, ɔkyena no a wei mo de wɔn deɛ bɛbrɛ wo na wɔkaa sɛ wɔn nyaa problem nti afei na wɔn asɔlve, wɔn de wɔn deɛ bɛbrɛ wo. Woanhwɛ a na afei woakɔnya win ratio no bebree wɔ so. Anaa woanhwɛ obi a na yɛakyinkyim obi nsa. Nti ɛyɛ a na for us to have draw integrity, we have to make sure sɛ biribiara no da n'akwan mu. But anɔpa yi, ma instructe me operations department ɛna ɔmo a ɔmo hwɛ yɛn draws ɛsɛm ɔmo ɔmo asolve problem no ɛna ɔmo solve no late in the night nti I can tell you sɛ the systems are back but instead sɛ nka ɔmo bɛ runne draw no anwummere no mesi yɛ bɛ issue statement anɔpa yi ara sɛ yɛbɛ bobɔ those numbers na yɛbɛ runne that draw no awia yi during our noon rush 1 pm ne numbers no yɛbɛ yɛ yɛ noon rush no yɛbɔ no awia no yɛbɔ ɛno wie a ne yɛasan bɔ Um, yɛ yɛasan running the draw for uh, yɛfrɛ no sɛn no anwummerɛ deɛ no Anwummerɛ deɛ no, sɛdeɛ bia okay. the players can get to know their winning numbers ansa na anwummerɛ wɔn asan play foforɔ. Wei deɛ maame fo afidie so mfa kyerɛw pa kɛseɛ ɛma wɔn nyinaa wɔn ne yɛn di dwuma ɛnyɛ yɛn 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 ɛnyɛ boapayɔ ɛnyɛ boapayɔ. Ɛno nti ɔmanfoɔ a lotto no yɛ wɔn akodie na ɛyɛ wɔn adwuma lot of time to offer no Lucky Tuesday deɛ no ɛnɛ awia Nto tekiti no ntwene, wɔbɛbobɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nsa bɛtumi aka wo sika sɛ wodi nko adeɛ a. Chief Executive Officer ma National Lottery Authority, Lawyer Sammy Awuku ne na yɛkɔtieeɛ no. 21st Clinic yɛ da sciatica expert paa wɔma ben fa no to ase ntini atwe wo a na aba wo nan mmorɔmu no ɛno ho adwuma titiriw na wɔnom yɛ. Ɛwom wɔnom sa yadeɛ nkaeɛ nanso sciatica yadeɛ no deɛ abusua wode kɔ a wobɛba na kyerɛ sɛ wo ho atɔ wo paa. Wɔn wɔ laboratory centres ahodoɔ wɔ hɔ, scan nso wɔnom yɛ bi. Ɛno akyi no wɔn massage wo de mfidie gyinagyina wo so hwɛ sɛ woapɔ so woapɔ so baabiara bɛte apɔ ansa na wobɛsan so aba fie a woaba bio. Kumasi wɔn wɔ Hwɛ Overseas Junction Wɔbɛn Alpha Radio na wɔn branches no yɛ mmaako mmaako du-num ne akyire yi, 15 branches na ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɔboase Council Quarters, Court Junction, Nkran, Dome Market wɔn wɔ hɔ ɛna afei Sunyani, Nkoranza na Techiman. Fa yɛn ahoma no wɔ 0540 311 311, 0540 311 311. Sɛ woreto pono, woreyɛ ayeforɔhyia bi, anaasɛ ayie bi na ɛrekɔ so na Mizo ne 5G nni ase a, abusua no kyerɛ sɛ ɛnni mu. Ɛnnɛ yi, Mizo ne 5G no, agye ntena ha o, obiara agye atom. Wɔyɛ aduane yi ankasa sane sɛ emu pi paa. Enti ɛduru awia sei no a, wonya wo brodo bi na wode aka ho na woabɔ de agu wo bo. Ɛbɛda wo ho da mu no nyina da. Wonte koraa sɛ kɔm de wo. Hyɛ no sɛ wokɔ 21st Clinic ɛhwɛ Overseas hɔnom ano a, Manager Daniel hɔ wobɛnya bi atɔ na mmom hyɛ no nso sɛ mmerante kwaa ne mmabaawa no wɔn de kaa nam mmɔnten so a ayɛ a mizo no obi biada bɛtumi agye bi ama no ayɛ yie. Yɛn nwoma no yɛ 0246 270221, 0246 270221. Na 3A Herbal Center wɔde 3A Cold Capsules aba, ɛyɛ kɔkɔ mu asetaduro, ɛtumi sisi yadeɛ, Kooko no ankasa na afei ayamtim. Hyɛ no nso sɛ wokɔ adwama so a, wɔse wɔpɛ 3A Coke Capsules, kooko maseta aduro no a ɛtu kooko ase no. Ɛyɛ tatahwe paa, na wei nka wo ma wonkɔgyigya anaa worɔforɔfo biara nie. Ɛka bɔkɔɔ, na nya ntoboaseɛ nso ma wo nipadua no. Woduru nananom nkyɛn na wopɛ sɛ wokyea wɔn a, na woayɛ no kama ama wo ho atɔ wo. Kɔkɔ Anake ba. Dan Herbal Mist Herbal Epidank wo nsa bɛka bi anaasɛ frɛ ahoma yi 0546 107 107, 0546 107 107. Tabitha Clinic nie. Tabitha se, Nyame yɛ adom a wɔ kuada biaa hɛ mmarima no wahu mo adeɛ no a mo dwonsɔ muo no. Kwaku Donsoa no abusua sɛ haw ba ho a ɛyɛ a na ɛyɛ o. Ɛya paa. Ɛde ba ade na ɛya sei sɛ bɛɛma wo si pi si ta, wo bɔ wedeɛ mma kyerɛ sɛ biribi agyinagyina so na adeɛ no nyɛ adwuma. Ɛkɔba no saa no a mmaa no bɛborɔ afo so sɛ wo sika na yɛbɛgye adie nanso sɛ paa sɛ yɛbɛka ho a lalai. Kɔ Tabitha clinic na adɔkotafoɔ nhwɛ wo. Wɔde mfidie bɛhwɛ wo kama na wɔasan nso de aduro ataatoɔ. Ɛsekyerɛ yadeɛ na ɛha wo, liver, kidney, yadeɛ bi aba mu a, Tabitha bɛhwɛ wo paa. Abusua hyɛ no nsa Sofolai alignment hɔ nom wɔ Kumasi hɔ deɛ no na ɛwɔ. Ɛna afei Nkran so Madina Firestone foot bridge wo nsa bɛka yɛn frɛ yɛn ahoma no wɔ 0202 347 647 0202 347 647 Yɛgyina wɔ so na yɛato nkrataw yɛbɔ a pii no ara ɛna aka akyiri. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi rekɔhu nyanka ne awisiaa mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi na yɛn nko ara yɛntumi agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Na November bosome no ne da a ɛdi kan na yɛretwerɛ akunafoɔ no din. Enti sɛ wowɔ Nkoransa na woyɛ kunani a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Nkoransa, GCB ɛdan no mu hɔ ara. Wowɔ Sunyani nso a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ ara. Na Kumasi deɛ, akunafoɔ nyinaa ba abɛtwerɛ wɔn din wɔ Sompa, yɛne Nrom Hotel di animhyɛ. Ɛyɛ bosome du baako no ne da a ɛdi kan. Na dwumadie no ankasa deɛ, Buronya bosome ne da a ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tradaa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ yi. Wei deɛ biribi wɔ mu, 1 million. Wɔn sɛ 1 million. Aye. Wode bɛtɔ akokɔ. Mede bɛtɔ akokɔ. Na de abɔ mo no Na so. mede abɔ mo no so. Ɛne anwa no ne Ɛne anwa ne sardines no so. Nyame nhyira mo paa. Moayɛ adeɛ paa. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempeh Obuadu Pɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyie wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔn bɛdidi. Sompa TV, Emma Akatriapa. Abusuafo yɛda mo ase sɛ moagye berɛ akyɛn yɛn. Yɛretoa nsɛm no so. Na wɔahyɛ fa wɔ ɛyɛ Suhum Okura ase. Ɛno yɛ Odwira afahyɛ kyenkyenkyen nananom bɔ dwada taa to nsa frɛ mpanyimfoɔ atitiriw ne ani nkyene a wɔn nyina da bɛta akyire bi. Ɛnam so ama Suhum Okura ase hene Barima Amoako Kokora Boame de afotuo ama mmabunu titiriw ne mmerantekwaa sɛ wɔbɛsra da nnubɔne yɛ adeɛ a ɛha mmarima paa. Ɛde wɔn kɔ ɔsɛeɛ mu. Ɛtumi koraa ma wɔasɛ bio w'adwene mu kaw. Enti wɔbɛsrɛ mmerantekwaa no sɛ wɔntwe wɔn ho mfiri ho sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn abrabɔ nso bɛkɔ tee. Wɔn deɛ nnuro nom ɛna bɛbɔ fo ɛna asate ɛmmoa yɛn ɛmmoa yɛn ɛmmoa yɛn nti mmerante na mode nnubɔne ahyɛ mo ho ase no monnyae monnyae ma yɛn ɛsiane sɛ yɛfi hɔ a mo ɛna mobɛbɛsi yɛn nan mu. Na saa bere no wohwɛ w'anim ne wo nipadua a, ɛmmoa. Enti yɛkoto srɛ bebree, Monhwɛ na mommoa yɛn, na munnya nnubɔne nom, na aboa yɛn ankasa. Saa kwan so nso me mesrɛ yɛn yɛn mame ɔwɔ abirɛmpɔn agyabea ɛna ahemaa mo afutu a wɔde tu mmabaa no fo sɛ mperewa yi sei no mo akasa kyerɛ mmabaawa no a nnɛ Nyame adom abrase kakra. Na ɛno akyi no na Onimuonyamfoɔ Kwadwo Asante, ɔno yɛ Suhum MP, ɔno nso kasa kyerɛ sɛ firi afe 2017 no de ba no nyina da, Mampanyin Nado abɔ mmɔden paa wɔ sikatwitwiridie a wɔde awura nwomasua mu no nyɛ asɛm kumaa. Under the leadership of His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo has invested heavily in free education right from the basic level to the SHS level. As a country, we are making positive strides in the educational sector and it is important we reflect on our gains in education and address the challenges facing our educational system as a whole. Nananom, literacy rate in Ghana is now a little bit over 80%. Formal education up to the secondary level is free in Ghana now. The government has invested more than 114.5 billion in the educational sector since 2017. Out of the amount, 12.96 billion had been spent on senior high schools. The government has invested heavily in educational infrastructure, teaching and learning related projects, school feeding programs, etc., which has increased the literacy rate in Ghana and Suhum constituency as Abusua no ɛte ne nka yi yɛ so ho mmarahyɛbadwani Wɔnimonyamfoɔ Kwadwo Asante na ɛkasaeɛ. Yɛnkɔ Mfimfini Mantam mu, Mfanteman Mansinim wɔ Mfimfini Mantam mu. Ɛma adwadifo a ɛwɔ Asabi wɔn ani abere sɛ korɔdɔm no nyinaa ne sɛ wɔn mmarahyɛbadwani Honourable Ophelia Mensah Hayford ne Aban Krakye Ike Lord Enu dwumadi a wɔde wɔn nam soɔ no anokwa ani nyan papaapa esiane sɛ ɛtoɔ a wɔtua wɔ dwom hɔ no nkame ayɛ sɛ ɔnya dwumadie biara mfa nni ɛfiri sɛ kankan na ɛku wɔn wɔ dwom hɔ. Ɛno nti adaworoma, sɛ mpanifoɔ ammam na wɔamma ama mɛhwɛ a, cholera na ɛbɛkyekye wɔn. Ɛno nti wɔbɛsrɛ sɛ wopɛ asɛm aka akyerɛ Nyame a, ɛna woka kyerɛ mframa. Ɛno nti adaworoma, Ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne n'apamfoɔ mommra mu, ɛfiri sɛ sɛ wɔn amma paa deɛ a, ɛnneɛ gyɛkyerɛ na wɔbɛyɛ de akyerɛ Wɔn mmarahyɛbadwani ne aban krakye, ɛfiri sɛ kankan reku wɔn paa. A Nsɛnkyɛ a meyɛ hu nye dɛ asɛbiifo wɔayɛ hɔn adwen dɛ wɔnnkɛtse hɛn ho, council nnkɛtse hɛn ho. Da biara so wɔgye tikiti 2 cedi na wɔse wɔbɛyɛ ha yɛyɛ a mehyɛ wo hwee. Ɔhɔ ara na wɔyɛɛ botwa akɔ na aba radio do na ɔwɔ TV do hyeyɛ wo hwee. Obi pɛ ɔbɔto w'adze mpo a ha ma ayɛ ne ntsi amma. Nsu no so ase yɛɛ do kyerɛ yɛhwɛ obi ne kyim, 5 cedi, ansa yeetu yɛatsena ase dze atɔn adze. Ɔfa enye prɛko yɛnye wɔ gu guam ha mo, nkoko wɔ nenam ha bi, hyɛ a mpɔnkye na adze nyina wɔ gu guan mu, nkakra a hɔn kasoa ho wɔsaa yɛn nyɛma, ebɛnadze ntsi na ɔba no dɛm? Ntsi yɛn adwen nye dɛ, afei dze, sɛ wɔannkasa hɛn ho a, hɛn so yɛnntow aba, yɛbɔtoa Ethiopia. Na yɛwie no ɔkasa yɛn ho a wɔaba asekete yɛntwa. Osiandɛ beebi a wɔtɔn nam yi, gutter kɛse ɔgya ne ma ayɛ fi pɔtɔɔ, polythene bag na gutter away na toilet ne nyinara ogu ogu gutter no mu na wɔtɔn wɔtɔn nam. Mo mu yɛn o, mo yerenom mo mma nko ara na wɔgye wɔn ho, yɛn deɛ mo mmu yɛn. Enti yɛn, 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 yɛn nneɛma a ɔman no yɛ yie, aduane nni hɔnom a yɛnnidi. Yɛnnidi, momma yɛndware yie mma yɛn oo, momma yɛnni yie, momma yɛnni yie na yɛabrɛ. Mo ne mo yerenom ne mo mprako ne mo girls, yɛnam atɛtɛ mu, market no agu oo, agu, ekuo mpanimfoɔ wɔ mu sɛ yɛdware agu, agu, agu oo, agu, agu, ɛkwan ho yɛkɔ apolisifoɔ taataa yɛn, senior no ɔbɔlɔ one. The whole asabi. Nti ama ma ama ma bankye kɔm nti magyae nti mesɛ mesɛ mede hwɛ mɛlɛkɔ na mede yɛ adwuma magya bankye tɔn ha ne nyɛ koraa nti magyae nti mede mede na yɛ mede yɛ adwuma sɛ mpanyinfoɔ mɔhwɛ ɔmɛ ɔmɛ tete ha man. Ɛma adwadifoɔ a ɛwɔ Asabi, Mfantseman mansini mfinfin mantam mu wakosɛm ne ɔhaw a wɔn nam mu wɔ dwom hɔ na wɔn daa no adi no. Awurade kaseɛbɔ no rekɔ East Mamprusi kuropɔn no mu na abusuafo African EA Primary School yi a ɛno ɛwɔ Lambinsi abusua ayɛ awerɛhosɛm papaapa sɛdeɛ abaayewa yi agye asi ne bo na wɔkyerɛ sɛ nwomasua yɛ adeɛ a ɛda n'akoma soɔ no ɛhɔ deɛ no deɛ ɛnte saa koraa. Nea ɛtete kyerɛ sɛ wokɔ sukuu no mu a adesuafoɔ bɛboro sɛ 558, 558, Wɔnom nyina da te nnua ase. Enti sɛ kɔba no sɛ nsuo gyae mu a, agye sɛ nkɔdaa no yɛpɔn wɔn amonamono ma wɔnom nyinaa kɔ fie. Asɛm no akɔ akɔyɛ ahometesɛm de ama adesuafoɔ yi a wɔnom sua adeɛ wɔ hɔnom. Ɛnam so ma wɔn koto sɛ de asrɛ aban no sɛ wei deɛ mampanyin naadaa mo o, wɔn nso ka Ghanafoɔ no ho bi. Enti wɔn resrɛ no sɛdeɛ nwomasua da mampanyin akoma so no wɔnhwɛ sɛ sukuu adan no nso wɔbɛtumi abɛsi bi de ama wɔnom. Dama tira na ka ti bia yili ka saa maa pun n-kuura. Ti ku tooi n-chɛ shikuru ni. Dama ti yi chɛ shikuru ni, saa maa yɛn bi kpe ni, ti mi ku tooi n-ʒi saa maa ni. Ti mi daa lahi be a shikuru ni ka saa ti kuura. Ti ku tooi n-ʒiya shee ka ti daŋ n-zɔri n-kuura. Ti mi daa ŋun chɛ shikuru na yaa ka ba daŋ wumsi a baasi lesson maa ni. Ka ti yi break n-labina ba ku lahi tooi wumsi ti yaasa. Dama wuntaŋ maa yi vuui m-paai ti ni, wuntaŋ maa mi ni vuui m-paai ti. Ti teachers maa ku tooi n-ʒi wuntaŋ maa ni, timaŋ gba ku tooi n-ʒi wuntaŋ maa ni. Shee ka ti dɔa n-kuli. Kurigu tia ni ayi ti lahi tooi lala maa chɛ ka ban dee wumsiri ti shɛm maa ka di labila. Ɛno akyi no, headmaster a ɔno wɔ sukuu no mu, Owura Iddrisu Dauda, ɔno nso kasae. Uh, the school ripped off on 29th April 2023. That was on Saturday night. Then the following day, I informed my SMC executives, GTA executives, and assembly member of the community. I also informed my director. I wrote a letter to our MC, and all of them came and witnessed the sin. So after that, MC told us that they would do it for us. And then we made a follow-up for seven times. And we could not see the light of the day. Ɛno akyi no, Assembly member yi a ɔno wɔ East Mamprusi hɔ, Ɔnumonyamfoɔ Adam Kabiru, ɔno nso so to n'anim tuo yɛ ɔsrɛ awofoɔ no sɛ wɔbɛsra da ɛberɛ a wɔanya berɛ a wɔsɛ awofoɔ no nyinaa adi ho abufuo ayi wɔn mma afiri sukuu no mu. This one we have been struggling with it for the past six or seven months now. Our MC should show concern because she's not showing any concern. We need her assistance. We spoke with the coordinating director, the planner, budget, and engineer. So it's our MC who is now our problem. She should support us. She is just our problem. She should come and rescue us from this menace. For the first time we did, he supported us with five packets of zinc and we did the replacement. This second phase, we don't, we've not reported, but he's aware of it. But we've not made an appeal to him. They should bear with us. They, should, they shouldn't do that again. We'll talk to them. They shouldn't do that again. The school will get, get back to its normal basis. Abusua wei yɛ Assembly member a wɔwɔ East Mamprusi, Wɔnimonyamfoɔ Adam Kabiru. Ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa animsɛm sɛ mente me ho ase nkyiriwahyew bi a ɛkɔɔ so wɔ Manso aboɔ so wɔ aberɛ a gold company mmienu wɔde bɔ ani wɔ asase a wɔretu so goduro. Ɛnam so ma yɛ maame Aberesaa hwere ne nkwa yayaya. Aberesaa adi mfinhyia aduonu aduonum na wɔhwere ne nkwa. Na abusua a maame yi firi mu kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ justice yɛ adwuma na nneɛma kɔ nkae ma abusua no ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ yɛ maame yi firi mu no wɔnte kuta me nte gyaa me mfiri banbɔfoɔ hɔ na mmom ɔmanfoɔ no ara na ɛgu so a wɔyɛ akakabensɛm na wɔpɛ sɛ atɛntenene yɛ adwuma pɛpɛpɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Wɔn a wɔdii saa nyammaransɛm nyinaa no, yɛbɛkye wɔn nyinaa na yɛde wɔn akɔgyina mmara ano. Na berɛ a kasamafo ma abusua yi, Kwamena Mmoako ne nsɛmtwerɛfoɔ rebobɔ nkɔmmɔ no, sei na ɔdaa ne nsɛm adi. Boy baako, yɛfrɛ no Yako Ayi. Na me nua baa no reyɛ kɔɔ afrɛ bɛɛma ayi me nua bɛɛma no sɛ ɔmmra mmɛfa no no. Ɛna ayi no yɛɛ no sɛ Yako Ayi ne sɛ deɛ bɛɛ kɔɔ no ɔɔyɛ. Nti kɔɔ no a wɔkaa sɛ ɛ deɛ bɛɛ kɔɔ no ɔɔyɛ no, ɛmaa wɔde etuo Abena bɔɔ me sista no ma ne tetɔɔe. Nti ɔtetɔeɛ no ɛna ɔde ayi apasoɔ wɔɔ no. Nti ɔde awowɔ no basabasabasabasa. Nti mmerɛ a me nua no firi ayi baeɛ no, ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔbɛfa no ɔfa ase. Ɔbaeɛ a onuabaa na ɛda mogya mu yi. Ɛna ɔpagyaa no a ɔde no kɔ agorɔsum. Ɔde no kɔ agorɔsum no, wawu. Nea srɛ ne sɛ, atɛntrenee, ɛna afei sɛnea ɛbɛyɛ a apolisifoɔ no bɛboa yɛn ama yɛn nsa aka saa nkorɔfoɔ no ama nea ɛwɔ hɔ biara no, nea Ghana mmara ne wɔn adi. Wɔn sɔre a yɛtwe tuo no yɛde nenam kuro mu ne yɛto pee. Pee, pee, kyerɛ sɛ wo ɛduru baabi koraa obi ntumi mpie. Nti mɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɛkwan biara so no wɔn ma banbɔ no ɛnyɛ kɛse wɔ ha ma yɛn. Because sɛ banbɔ no anyɛ a, wɔanyɛ a ɛbɛduru baabi no na ɛde ɔhaw foforɔ ɛreba. Yɛmpɛ ne saa, ka me nso meyɛ bɛrima paa. But yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ basabasa yɛde mmara bɛhye yɛn nsam nti mesrɛ sɛ. Mister Kwabena Amoako ɔno na gyina mu kasa ma abusua yi a Maame Abena Nsaa firi mu sɛ wɔpɛ atɛntenenee na bammɔ mu nso wɔn nyirim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔdii saa nnipa bɔnefosɛm yi yɛbɛtumi atwe wɔn de wɔn akɔgyina mmara ano. Na ɛno akyire yi na wɔn a wɔte mpɔtam hɔ no nso ne nsɛmtwerɛfoɔ bobɔ nkɔmmɔ no, sei na wɔn nso daa no adi. Na meboa. Makye ara na mesii mu a yɛba Agorosum yɛabɛhwɛ, yɛaba police station yɛayɛ report ayɛ biribiara na mmom deɛ adeɛ baako a ɛhia me titiriw a meka meka kyerɛ Adubea apolisifoɔ sɛ saa case wei yɛsrɛ wɔn wɔn mfa wɔn nan nsi fam na wɔn mma atɛntenenee nyɛ adwuma. Adeɛ baako hia me paa no mo a wɔnyɛ kataso mmuamuaso biara wɔn mma atɛntenenee nyɛ adwuma ɛfiri sɛ ɛya maame no wagya nkoraa wɔ hɔ sɛ wɔn amma Na Ofi Antoata nso anya aba wobɛka no sɛn? Na deɛ meka nyinaa si toɔ ne sɛ police station dodoɔ no aka police station na yɛhia police station wɔ ha na efie baako pɛ mu na ɛyɛ saa ma ntotoɔ aba ha yɛkura yi mu na obi hia bankye a ɔkɔsrɛ obi obi a obi ayɛ unit nanso ɛnna wokɔsrɛ obi adeɛ koraa no a Wosuro sɛ hwee ɛka biom sɛ police station. Deɛ aka nyinaa ne sɛ nkurɔfoɔ a wɔdii saa awuo no wonni awu na wontra ase. Woyɛ barima a na woko kɔ w'akyiri a yɛsɛ woko kɔ w'akyi na woasan aba. Bra w'anim a seesei wɔn hwan anaasɛ wɔn nnipa bɛn na ɛka wɔn ho a yɛtwa yɛn ani hwɛ ha a yɛhu wɔn. Mɛtu tuo afa mpoma no mu. Ɛna nɛɛseni baa no kɔhyɛ mpa ase. Ɛna Akwasi Yima no nso kɔhyɛɛ mpa ase. Na ɛka ɛkaa me ne Sista Yaa ne Sanaata ne yɛn yɛayere epunu no akyi. Nti hɔ na Gabriel bɛka akyerɛ no sɛ, aha yɛ aban adwuma mu. Nti sɛ wonnim a sɛ wotu tuo fa mpoma so yɛ biribi a, yɛbɛkye wo. Nti gyae. Ɛna wɔtwetwee no na wɔsan de yɛɛ dɛ? Ɛde no baeɛ. Nti mmerɛ a wɔtwetwee no baeɛ na yɛn yɛbue pono no sɛ yɛretwɛn Auntie Abena sɛ wɔde kaa no yɛ dɛ? Ɛbɛba. Nti yɛbue pono na mebɛbusaa Akwasi Maa ne papa no sɛ na kaa no ɛmaae? Na ɔse kaa no aba abɛso asan akɔ. Na yɛse boys no sɛ sɛ kaa no move sɛ de Akwasi Yima ɛkɔ a, wɔn bɛtutu tuo ahye kaa no. Nti kaa no sɛ wɔmfa Akwasi Yima nti wɔsan akɔ. Na mebusaa no sɛ na Auntie Abena wɛ? Na ɔse aberɛ si a ɔkɔɛ waa. Adehye a ɛwɔ Manso aboɔ so na wɔda no adi sɛ aban mmra wɔn nsraban mu na wɔnsi post station mfa mma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔyɛ aturuturasɛm wɔ hɔ no ɛho bɛhia sɛ ɛba no saa a apolisifoɔ no nso bɛtu wɔn so sa na wɔakye wɔn agu mu na ama atɛntenenee nso ayɛ adwuma. Adehye a ɛwɔ Manso aboɔ so ne na yɛkɔtieeɛ no. Lɔya Ebenezer Quartey wɔyɛ Executive Director de ma Micro Credit Association of Ghana na wɔde ato Ghanafoɔ nyinaa anim wɔ sɛ bosea bɔ ne ho nsiho no ahena mu nsɛm no akɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔ nti wɔbɛsrɛ ɔmanfoɔ sɛ sɛ nnɛ yɛrekɔbɔ bosea anaasɛ mpo yɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛn wɔ sɛ yɛbɛtena ase yɛbɛsusu biribi ansa na yɛbɛtu anammɔn a ɛte saa a ɛtumi atu. Micro Credit Association Ghana yɛ ekuo a. Yɛka micro credit operators anaasɛ wɔn a wɔma bosea bom. Nti sɛ wohwɛ Ghana ha a, obi a ɔma bosea biara a ɔwɔ tumi krataa no, ɔyɛ Micro Credit Association Ghana member. Nea ɛkyerɛ ne ne sɛ, sɛ wonni tumi krataa a, wontumi nyɛ dɛn ɛmma bosea. Ɛfiri sɛ ɛno so ka bank adwuma no ho. Sɛ yɛka micro credit a, anaasɛ micro finance a, ɛyɛ dɛn? Micro finance wɔ nnyinasoɔ mmienu, nea yɛfrɛ no micro credit ne nea yɛfrɛ no micro save, ɛne ne nea yɛn nyinaa yɛnim no, ɛyɛ susu no. Na micro finance no, ɛyɛ mmoa a anaasɛ bank dwuma a yɛde boa adwadifoɔ. Ɛyɛ dwuma a yɛde boa sɛbesɛbesɛbe wɔn a wɔn ahoɔden ne wɔn sikasɛm ayɛ dɛn ɛwɔ fam. Ɛno akyi no, yɛne ɔmanfoɔ bi a na anka wɔn nso rekɔpɛ bosea no bi nso kasae. Ɔmo hwɛ yɛ kama, ɔmo hwɛ yɛ ahomdie, yɛhwɛ yɛ mogya, yɛhwɛ yɛ pressure, ɔmo yɛ biribiara kama te sɛ nea yɛakɔ hospital kɛseɛ mu ara saa na ɔmo ɛyɛɛ yɛ. Bɔne nhyira wɔn, efisɛ yɛn dwamfoɔ ma yɛntumi ntaa nsɔre nkɔ hospital, ne Nyankopɔn adom ɔmo de wɔn aba te sɛ nea wakɔ hospital a, hospital wokɔ te sɛ nea yɛakɔ a, sɛnea yɛkɔ hospital either sɛ gyin anaa sintua sɛ ɔmo si hwɛ yɛn no saa ara na ɔmo ahwɛ yɛn wɔ ha, ɔmo ama yɛn ne nnuro bebree, yare bi a bɛkɔ nti ɔmo ahwɛ yɛn, yɛn pressure, yɛn sugar, ɔmo ahwɛ yɛn biribiara, ɔmo ayɛ biribiara kama. Abusuamanfoɔ bi a wɔne wɔn kɔpɛ bosea gyeɛ wɔ Micro Credit Association of Ghana wɔn nkyɛn no bi ne yɛtee sɛ wɔn kasa yi. Na Sowah Herbal Clinic abusua wɔde Sowah Herbal Clinic yes wɔn nkyɛn na yɛkɔ yi yɛkɔ akɔgye ayarehwɛ paa stroke yadeɛ no yadeɛ nkaeɛ Wokɔ a abusua wɔn bɛboa fibroid, liver, anaasɛ mpo wopɛ awoɔ akɔ akɔte nna mu nsaeɛ adeɛ a premature ejaculation ne nyina da so wes ɛdi ho dwuma papaapa typhoid, cancer. Hyɛ no nso sɛ wɔ Hwɛm School Junction ɛne Barekɛse 0243 282629 Doctor Abe wɔ Tanoso Apatrapa New Site hɔ a wɔsɛ wɔ yadeɛ no nyinaa ano ɔduro ne wɔnom bɛma woayɛ mmerɛ w'adeɛ no ntumi mpagya wopɛ sɛ ɛyɛ kakraka ɛso trɛ bae, fibroid, ulcer, hernia, anaasɛ mpoatwerɛ yadeɛ a, ne nyinaa yɛ Dɔkta Abe nkyɛn na wɔsɔre kɔ. Malaria fever, hepatitis, gonorrhea no nyinaa da wɔn di ho dwuma paa. 0243 345 392, 0243 345 392. I Care Herbal Clinic, ɛyɛ ayaresa fie. Onompe mu, wɔ nkasɛɛ mu, ato afam ho, akɔ akɔdi baabi a ɛne kwan sɛ adie, ama honam no yɛ wo ya, ɛyɛ ayekɛ, ɛhɔ na ɛwɔ sɛ ɔkɔ, wate. Yɛwɔ Ɛdwoso, Zongo Junction, yɛn ara na yɛde paro ne baa mo aba, sesie no mu yɛ wo ya, anaasɛ mpo apɔso apɔso, wo ti taa paa wo, sasaboro na ɛha wo a, kɔ na kɔtɔ paro ne balm na fa twitwi. Hapa tea nso wɔ hɔnom o, wei deɛ boost immune system no. Na akodeɛ tia yadeɛ biaa de ama wo. Wokɔ Fredman's Dan Herbal kɔ na Herbal a wo nsa bɛka bi. Frɛ yɛn ahoma no wɔ 0530 721 165. Cloud Internet, the fastest internet in the world no no. Cloud Internet se wɔwɔ top high o. Wɔne Love FM na ɛdi nhwɛanimu. Ah, wopɛ Wi-Fi anaa? Anaa internet yi bi na yɛmmɛyɛ mfa mma wo? Eh, CCTV camera installation, digital security locks ne deɛ ɛkaka ho, yɛdi ho dwuma kama. 0202 699 110, 0202 699 110. Express Group yɛde wo tu faa. Ɛhe na wokɔ? Yɛde wo kɔ Canada, USA, anaasɛ mpo UK, Australia, New Zealand, Germany ne deɛ ɛkaka ho. Yɛde wo kɔ kama ama ho atɔ wo papaapa. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Runabout, Nkran nso Kaneshie First Light hɔnom a, Tema Community 19 ɛne deɛ ɛkeka ho. Frɛ yɛn 0249 000448, 0249 000448 Abusua yɛgyina wei so yɛde nsɛm no nyinaa ɛsi Kokoɔ Veronica Jandor Akosua Somoa Grace ɛne news team no nyinaa yɛda mo ase da mo ase Ɔwɔ Asante Aboa Benedict wɔne yɛ sɛmfoɔ panyin Ɛnɛ awia yi yɛ ɛbɛtena ase kenkan yei ɛyɛ me Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng me ne me nua. Ɔsɛeyaw Aboagye Fosu. Yɛda mo ase ama mo ne ti adehye yɛasɔre so akɔ so mpa nkɔmmɔ ɛyɛ Bola Bola Bola. Wiase a worete ayaresa ase. Ɛsono sɛ wowɔ apɔmuden, ɛna ɛsono sɛ.